nyame kropon yankopon baako ne anipa nyina da no empo abosomfo nyina mpo sufre no na waje won so ne awokire bone no ye bone aduro sa nyame kropon no aye krosan ye baako nti ye fre nyame kropon ye nya no na ya minti ye fre no nyame ne adasa eda no efiti tentre de tete ade bo ahase ebesi nne na waye nora na wate ho ene waye ya no wate ho na wotena nso waye ato wodeda na wabete ho ana wate ho deda ne awonim da chi nti waye nne na dawromenti dumienu abo aha aye sompa 106.5 FM Accra ya transi ede dumienu kase no ene da mu nyina ne etoso mienu kase etoso mienu ya de brawo na aya kase no ne a time about mixture wano na dawroma aye time nti na ye dumienu ohwe wa kire bra no aye time time waso asene kama sayam famra wo na emmom ya de ne a ye bedidi na nso ye kodidi a nya sabe duane fun bia na edi nya duane masa bia na edi haji special local foods na duane papa ne bie ene ye bedie eno nti waso ya asene kama ema ye de ba be som kasa na kira mineral water eya bia ya wo mo ye nsu papa no wo mo aka che ne ho eno nti nsu papa no nyina no eho ene ye je no kasa na kira mineral water ne akira ho me pa che o modern pe bito Kaselema Ventures wo mo na de nsu no de aba ya tena se wo sompa 106.5 FM Accra sabre ya kwa headquarters kwa hwe sompa 93.1 wo mo bia muku ha ya wo mo je kase no afei Adamfopa radio our fans ahinkro pari no mu wo mo so ma je kase yi sompa 101.1 ewa takwa 103.3 ewa takurade 106.1 ewa New Jerusalem ehope me hunu so but ye beto so afri ha tachima yasem ne yeken sompa 98.9 ewo sonyane alaji be kwa na brosa no mu wono a sonyane night market ho a wojina mu dendenden udrum kranza papa tos mada romanti eno ye sompa 90.7 ya wo mo jigum kama pa afei sompa 101.3 eno wodoma ahinkrom wono a doma FM 100.7 wono so waje ya wo topetie kana Sheban radio wase se ye hwiasra na ye twiasra na wanyi bia ye bekasa ne bawurawu nanso se kase papa na eba na wanyi a ye bekasa kana Sheban radio ye ntienti waje sompa kase dedew afeu piemu ewo evivi mantamu a se won benya hwiase nsem atie papa ne bia eye accurate contact eye intact ya MPP fa ho a nenenam kingdom 106.1 mankasim ahinwam ho pe en wa moje kase no ede afamu sompa FM ye uba Facebook live hono a eye sompa 106.5 FM Accra YouTube no eye sompa FM live na www.sompaonline.com ehonso nsem ne nyina gu ho a wo betime akenkan bie sabre ya na opon checheku wa ha na nso me mo ne di ma no na nso ni ode ya to Facebook ne so eye na asafo kantanka be maboada ena se oduru MC ahonso a live loud and clear Alex Madawroma senior ena afi ayeyi ena azuka bema yeso won wampempa bo aketo ahye akese nko a wo Madawroma no de to Facebook ne TV ne so kama ma wanya yen ahwe ye tie yen kai kama ewo ho ensamo ede nam no abusia edo so paa na posu bia obetie ene se amani efi ahafo no not abeto ya prunso awia prem to break rese ayaresa bia wonom no timamufuo ne eja impanifo eda kro no ano de atodo akyerem se ebraso se o se nurses for ene adwumayefo ye peda nkora ede ma wo mu ene SARFO mudin ya ana bosumi ayewo mi onum se bosumi ayeyesi ho ede hwe won ma ewa adwene mo hawo ne no ana wo makasa se ebinum ne na momonten so a yato wo mo jeje mu ye hwe won na wo apomden wonsem ye afidwa kwa abre nof mra pani a won na esi aban na mu wo ho eye Emmanuel Jackson Aguma wo se wo ye wo si wo man na mu de nanso wo ka de akira aban no wo ka ho bie no se wo mu hia ya asabia empanifu abube bi de ato won mo kire se wo yo shenkani no ye bema na onimu chenhwi a eto ne eden a ema ne che o ka twie asante mantem timamufu eto won na ka cha contractor wo ye so amekwan ne se wonye adwuma anajo na unum sa ye free IMF eno na pani bi ye wura toma wo se IMF na ye free no ete se ade nkontomire akaja se ye nunu ye ho na ye sere ye ni age a ye nyina yie eno na
yera Joe Jackson wano abane sikase mu a wabene pa wano so de bia to so no che say I am a friend dey free mu nanso aban pressure bia de be to no so e wa kwa abafa so be spend ni sika no nya pressure ketwa abusunya rewosem a efri eyabono epoye ababeto pronso e kire se BC so ye adanu nkwadai kokotro yeyi yesi emu duduro beye ohani eduosia nwotwe omutimichi omufri so he mo mama metrobie emu eduosun enum afa yefron na nyinse num nsem ekakase hu bie ene ya abusunya enwumasua na aka chi ne yegina adehia wo mo nyinampo na ase isu wo mo se wo mo KG blog no say ye video na video no so kura ye owo fidie die ntra ye de mu nsam oba ye betwa bosompo ni akọ Italy aye akọ no na manfo ka na Italy no abantie bi de kai akotwi ahun voxifo ya ye come asem ha mo se ma ye nka no wo bi de bi akotwi afa pedestrian walkway so ama me na o ka se nipa wo prepare wo ho no nya asem kuma ensem ne bi ka we no mo ho ena mema ka ntina nwa miensa beba ba akosan kan ho de na Facebook reso na South African tanka ye begin nsem ne ho de ya no agu ho kama sakase e de ama oni a cheche ni nyina mu mimidin oduma nkoma chia me obrempon na kwaku ampoma many greater Accra rep nana opon checheku enafi men at work triple A mine ejapia apamdada Edem afa abusua de achi Facebook page no sudu on ma bosompa ebe bie epono no ede ama na vei wa like no wa share no do comment account bi de aba YouTube ye ne TikTok enano ma de no mo se X ni nyina ye je homena e wo honom udu on ma no wa like no wa share mo a mo hwe SOMPA TV nso ya ma mo piao happy Sunday ave nsam no esomete se ba ikukuo no ye nyini baako emfa emamo a ene eye municipal health director owo eye ahafo ano nof na wo kasa yi ye friend Yewura Frederick Kwaku Ofori na Yewura Kwaku Ofori atrase a hwepeta takrama hu se amanfo nesesefo a ya postu omo de omo ba mpotem wono no onya burodo mu a kompai bo ase ne ya ka kyen se ye postu edo akwa ahafo ano nof pe no afi ase no ye fasin ezan se wo mpese wo beko hono mo adentia saa yesi nesefo ne a dokitafo ya do mo ba mpotem wono no edankura efiera fo mo sidan onbe ma obim no atena no aya na akwa koye den de amom okwabra ne timi sidan na fu watu ne nyimu nyina taase ukobisa na oso de rente no wabisa adwuma be no yosem ye na sini osem emu ayema emfa ma ho enu aye dadwin bia ababeda apomuden krabata wo eye ahafo ano no fo mo de wonsem e de ababeto dwa na abusuan he Facebook page ne so na he YouTube ne so o TikTok ne so o X aye Brazil wo horom ne so na he SOMPA TV ka ho a wo behu ne yakoso wo hoyi wo mo de nsam itudwa ebra na omudi omofahye kase emfimpi mienu ne aduonu nsia World Hypertension Month ena afen so no emu apomuden tretre eka ho bie amode koso ewo yetepa na enum nsem apie mu no ena opani Frederick echeche mu a wode to yama ne boni ebenezo wusu ansanim sei Yewura Frederick Ghana 40 ye challenge kesiye baako staff pomudefo a ye don ba be adwuma nurses community of nurses e ho den mai tinya se ebi ba ba no program so dan bo den program sa je transfer de ko timesre kompanyifo abampanyifo se ye sisi edan a ye kan pomuden aso enso for se ba o metu ba bia ba no mani be kon metena na fe ye twese be nya nurse fo be bre mama ba be kan ho ye adwuma no ante nurses ne accommodation ne hian any other cadre of staff physician assistants community of nurses lab technicians records assistance in your mobile boy ama health system so aboye you may get kase na ye die nyan say we are safana mu nyina no busumi mi busumi no aye World Hypertension Day na Ghana ka ho Asante Region so ka ho Asante so ka ho na say afano no municipal health director so ka ho ni nyina say ye bo hypertension dawo ama mansante do na friend mu jabro so hypertension mu jabro so no we say a silent killer e mama ne en ka so ho ayese adu ma ne obu ahwe e se hwe anya no no awu esna bibi ye ye be say ye ntwe yapomudinyi enye no nyankopon fa ne kransie ye we eye Yewura Frederick Ofori
wono ena woye municipal health director woda eya ahafoano north empeswa no so ena yete se wode nsam yi ede to yamane boni Ebenezer owusu ansa efra santimantem a yede emane mu yi abusua sade bosumi mu no eye world hypertension day ne sa bosumi kro na no enne ebinom fra ne pebble month no eye mental health month wono ma bibi nti wanya adwene mu hawo ne no na asantimantem mu de wono wo mo ampuntu abo wo mo ape wono na ya odi enimu ewurawura mu akwatwetwe no de betopono so mampanimfo ekọ homwa ba bedu de wato afiri ho ede ba ne se Ghana fo bi asase kasa se sabre ya ye ka se ye pebble manti ya ye wo mo ade ayarehwe ema wo mo asabi bibi nti wo adwene mu hawo wo ya dodo wo man mu pantan ene ne e ka ho nyina ebinu mu wo hoi still ya wo bi mu a wo ma adwene mu ka wo mo nso wo mo ne na monten so na wo mo kire se enhyehye wo ho pa ne ye gyaagya no wo mo ne nan street no so a ene emwa a chance street of musukura edu ba bi kura timi fa aba na no maame yesu se memebo aba pe no de abo no sa na adwene no ho aka wei sanka ye ne wo mo wo bia wo mo na ye hwe wo mo a anka binom ho betimi ato won ne Ghana fo kan yi ni wase wo mu ni nya ba bia mutana abo na we nam ha na se pedwumi mo obi so tamelo ge no kwa na wakopia no ama ne nanim na awawa ni wa e bia nko mo ba bia mu wa ke bia masa empanimfo na nya ade wo ayese obi na adwunu ha otimi gina kwam se o maka ne ma ba wo de boni sisi a obinya asem ayese wo no ne prawo enko ba bia ba wo pra no ene bi nso wo abusu na se o man ba wo me de e wo se empanimfo na ma wo madwen ko no so pa se ya enfa basa emba ntiano de munyo ho bibi it depend said ya almost independent situation here by said ya yesi etwitu amno de menya sure say e fair because utimi hu obi no utimi se nipa we de oyare ye no nko wonya treatment kakra bi a kan ho betumi atono but yetimi to omo ajeje mu especially families e omo free mu obi won ma huna utimi se nipa we de obodam no kura en shada enche bia ba ni ato omo ajeje mu ti said yesi etwitu omo a se be omo anya adum yare no eya na enye fe obi wonu ma ye kasa bia enubone ene sakawani bi na mom ba wintimi enka ni in general obi wonu ma ne ade kiti bu okwa wate ahwe ena ama na nya brain injury bia akofa sa ayare no ede abre no nti ya ye ma ye ni nko omo Ghana fo bia wo mo asantema mu ene ne ba bedu edi nkomo no na yeguso wa pomden nkomo no musasa pomden no eho hia pa Ira Emmanuel Jackson Aguma wono na ya bankrate pani a wo atwema kwa abere north mensini no emu na anu mpo no mo ye general meeting ene wa fra ba wa bedu se ja wono no wo ka ye na Ghana fo no te enti wamra no maje na wonko kan kire aban no wono ayi no se wonko si o manamu awa mpatam ho esi wona ya mampani awa afija kwa abere north ho nanso ade ba ko a wo mo ahwe ehunu pa eya pomden ho nsem ba ye na no a mampani dada a wona homeje mu asese ja aduprema adogagai wo fa na foforo so obesi hospital am oman no agenda 111 wadi bibre afija kwa abere no afofo nanso wantimi anwie no wokọ ye ba ye he esi wona ya protete nanso wo hwe ni sika mu a ye de ama no a ni obetimi asia health center na chip compound enti wo mo nhyada kura ni ayasabia kase papa bia ebetimi aso manfo wa afija kwa abere no afo kakra kai enti ni amu aye physician assistant wo mo nhyada ni medical doctor pani pa ya wo mpatam ho a wo hwe wo mo ani nti wona wo fa akwanya we so na waka de afa so mpa so sanse wo hu sa fidie we nkoa no wo fa so no waka anya hwe chief of staff bete anya hwe community minta kando bete anya hwe vice president bete mampani na nkasa akura se wa bia tumu a wo tietie e de fa so mpa no so enti mampani ti ne nka de a ene wa mra wo momoa na wano sa bankra chipani ni bottom sa le kai se ko mo me jom me de to committee na ni se ye man slim ha se ye ni ayasa de ba ko bra ne sense ni ye medical doctor ba ko bra wa ye man slim ha se ti be fa kwanya we so afa mo fidie kwan so se man pani ni health minister last minute share our parliament am de to ni so omo kon anane se omo ntwa omo ni enhwe afija kwabre no e ho chire pa ye nya mwa kakra bia ye betima wi ye agenda 11 kwan na ye stretch manya at least 2 medical officers a ye betima nya ba bia ye betima ye surgery theater no nyina
nyinaa fi sɛ ɛna me no kɛsɛ yɛma nso ma yɛntumi nyɛ surgery wɔ ha yɛne medical officer yɛne even well equipped laboratory kora yɛbɛtumi lab test a yɛbɛtumi aboa ma yɛtumi ahunu yare a ha ɛyɛ temamufo a ɛwɔ ha se ɛnti no yɛgu so na mmom bɛfa makɔnya wei so mafidie so na maserɛ health minister ne yɛma mpani sɛ fidɛ pa abere nɔɔfo deɛ yɛka the most deprived in terms of health facility and infrastructure yɛdi mu akɔtenento ɔmo mboae na deɛ ɛwɔ hɔ nso a yɛn nso yɛyɛ boa for health facilities like chip compounds ne health centers nso deɛ yɛgu so a yɛyɛ na menim sɛ inshallah badafe no nkɔ awieɛ no na adwuma a yɛde yɛn nsa hwehwɛ no nyinaa na yɛawie no nyinaa na ntemamufoɔ so motumi atɔ mo ɛwɔ mo apɔmuden ɛsɛm wei ɛyɛ era Emmanuel Jackson Aguma ya hɔ no yɛ abankrakye pani a ogyina ma ade hyia wɔ afidie akɔ abere north mansi no mu enti wɔno deɛ wɔ totɔ de asra ban sɛ aban no a wɔka ho bie no ɔmo mmra ne mmoa na sɛ yɛka chip compound health center wɔn atwam hɔ agenda 111 yɛyɛ ma wɔn a kɔmu wɔ medical superintendent ɛnyɛ physician assistant ɛna ɛhwɛ wɔn wɔde to ba ɔbɛdu anim abusua kai sɛ premto bre kase ɛbɔ ɛna ɛso yɛn a anuanom baasa mɛma tupe yɛtena se a yɛde ɛbrɛw ɛnɛ kwasi ada yi na ufi asɔre nso de ayɛma wakɔ aba yɛntoa kaseɛ no so ɛwɔ yɛ asantema ntɛm san sɛ mpanifo sɛ wɔn poano de anuamɔ ne ebedi agorɔ asantema ntɛm ɔnoma Alex Kwame Redu ana to nkrato de aba wɔse mpanifo abube bi sɛ woyɛ bɛrima na wotwihwɛn na wode ka akɔpem a ɔba kyerɛ wo sɛ ne yɛtwi ka ebi na ɛkɔ so wɔ yɛ asantema ntɛm yi asantema ntɛm timamufu ɛto wɔn de aba bɛto pono so kyerɛ mu sɛ ɛyɛ Swami interchange yi a ɛnɛ meka sɛ contractor fo gu so ɔmo yɛ so adwuma yi wɔn kyerɛ sɛ adwuma ne deɛ no ano ɔmo yɔ no nanso ɔmo yɛ adwuma na edu awia pɛ na ɔmo boaboa mo ho apɔn te sɛ na ɔmo yɛ aban adwuma wɔn ka kyerɛ ɔmo sɛ wɔn ntoa so na ɔmo nyɛ adwuma na anadwo brɛ mu sɛ na ɛbɛyɛ ebɛtumi aboa ama adwumadie na ɔmo di na ebɛtumi akɔ na ho hare soɔ na timamufoɔ de srɛdeɛ ɔmo de tu dwa na abusua ebi ni Umuya na najua na ka anapa no mo da ho kakra na drama fo na nya kwa na ese na kwa na ya anapa na ma utre adwuma fo no obi adwuma kra na nkodu on na se nipa no kasa oni de esi okwan so nti kwan de ebe ya nka contractor no onye na nwumre beboa ama obi adwuma koso ko ze high pa ne ma disu pa be 2 hours na min timi cross ma ya mko ya adwuma nti na nwumre ebe ka beboa rama to mo ye no hot man ye adwuma ba kwa na aba adia to no ne efe ne ye ni je aba no ka se oba mo ye besre no esre contractor no e kwa yekofi ebre ekoto ade abre de bia traffic ye kwa ye ba ye bresa ba to fa wi ebo okoto traffic e mo aye ye se contractor no ofo no no apam guso no nya ade ma ye abusua ensem ne bi wɔ no ma ye dubre bi sɛ na fa ɛho aka na kwakɔ ye yi enti timamufu a wɔyɛ santimantem ɛnom de ɔmani bresem ɛde asi ɛyɛ ranko fo so ɛka kyɔm sɛ ɔmo yɛ ranko company na mo yɛ kwan a munya mo agente sɛ ne mo yɛ aban adwuma ɛbɔ no na nonum a na prepare no ho atum akofi akwakoda ɔse nkwada no wɔn nhwɛ no mo nya adwuma anadwo nso nka ho ampani aka 24 hour no esi nani so ntiene no mo yɛ adwuma na mo nya anadwo nka ho sɛ na be betima bo ade se a ɛwɔ ɛyɛ Swami ɛwɔ yɛ asante mantem Kwame Redu ɛna ɔto amane ɛde mane abusua ma yɛnto ansam no so na deɛ nti adwuma no ebi abɔko nyinaa yɛ sɛ nkɛyɛ na wɔn musika na abɔ ano ɛna yɛ wotumi de abakora si ne so sɛ mema nkɔhome yɛ adwuma no wie na ɛno na mempani abɛbɔ so akyɛ sɛ IMF bosia na nka yɛ kɔkɔgye abere bi a wɔn kyerɛ yɛ sɛ ma yɛmfa adwumayɛfoɔ ɛwɔ adwuma mu san sɛ bisia yɛmfa ntuaka ebio yɛnsusu enidi nti ɛbɛyɛ nka yɛ ne di prɛko one time premium ne ne yɛka aka ho nyinaa wɔn de nhyehyɛ to yɛ adwumadie ho no nhyira nka nyame sɛ die yɛyi yɛti afiri aseɛ ama yade yɛn ho afiri wewo nka sɛ ɔbrɔ nsansɛm na mmom IMF fo nsɛm na no na pani ɛba sikasɛ mu a waben mu paa wotumi bu nkontaa ehunu sika yɛntwa yɛ koraa dodo a yɛbɛtumi atwa yɛfra ne to ma ami here na ɔno na sɛ Ghana yɛnsusu ma yɛ ne nyisa yɛyi yɛti afiri IMF ase nte sɛ deɛ yɛhu yɛ adwebɔ yɛ nneɛma nyinaa bɛkɔ ye wɔ sɛ ɛba ne saa no a economy na yɛhu ne saa no baabi ɛdɛ na yɛ o ɛdansaniem nti wei wɔka no na yɛnsa ntwerɛfoɔ gyina hɔ deda nti wɔn mo fa bi
we're not squeaky clean. We are much better than we were about 24 months ago. But squeaky clean, no. You have a lot of debt falling due between 2027 and 2030 that we'll have to deal with. There is still pressure on the city because with all of our achieved or as we achievements over the past 1.5 years, we are still as import dependent as we were the very day the current government entered power. Inflation is down, that 1 year is fine. But right now the inflationary pressures from the global economy, but that we hope is fleeting. But nevertheless, the recovery we are experiencing is still very, very fragile. We have a long way to go. I just hope that we have learned some big lessons from not just what we went through recently, what we are kept going through over and over again. Because basically, Ghana's story is just a story of history repeating itself. We go to the IMF sorts us out. We become comfortable, we become complacent, reboot. Same thing happens all over again. That's what happens. Any awuti Ira Toma, I'm here. Anyaba Konwa, the Opera MPP chairman Buno Eastina. We were a financial analyst. One day didn't say me. Etria Manabuni, Nana appointed you queen. Now, was some for Noa, IMF from Como ye, Sawapono. When they didn't come on here, news. Now they are tomb. Enti, Papa, your friend Joe Jackson, one no crown or chief executive officer, Edema Dallas Finance. One appoint you, Airborne Como. And one catch your points, one of the worker. Say, yes, you can know, yes, you free IMF in tea. IMF for you say, I'm from home. I say, you try and swear you tea. Then you met to copon. Yes, I had you. I have for them to a channel much training as Ahoma. One day, say, puppet Nepopetiano. Pressure be a deba by so. A bicycle, so was all spending 1 city, 2 cities, Ukraine. One who all we have done is that we've exited the IMF with financing. This time there's not going to be any money, no budgetary support, no money coming in. What's going to happen is that they're going to be sitting there coming every few months like they've been doing to see how are you doing. There's no money. Now, also the control they have is looser than what it was before. Before it was because I'm giving you money. So the agreement is that, my brother, you are broke, you are so broke, everybody is jostling you. I will give you money to help you get out of your problems. But we have to have an agreement that says how you behave. My interpretation of what has happened. There's going to be a lot of pressure on the government to spend. A lot of pressure, horrendous amount of pressure. IMF is gone. So don't give me this excuse about IMF again. All the government is doing is that don't let the IMF go away completely. Let's keep them around so that when the pressure gets a lot, we can turn around and say, we still have a big brother who's monitoring us. So we're not completely out of the woods yet. So really, and that's the truth. We signed on to this because we want to be able to have a buffer against the pressure. What's here? You know, I said, Pepper, so there, you never for anywhere. Now, so reality, no, almost a child. And I'm never mind. Sadia, you cry, MF can you say, yes, Sabin produce. I didn't have the better to the sick as any been jam for my policy credibility, economic credibility. Yen shall any be. And no mamma be in Tomba watch it. No more monetary, and I can see a dear cratchy. Move you. No matter to answer. And no. And we are no casa cry, no so upon my man found home because I'm here. We are, Aquabani say, what dear idea. Ubos a bedroom baby no. One more touch it, and Yabesia Bomukrani, Aquabesia Bia. One more, I Aquabesia Homohono. About what I have for one, one of my goes, I said, Ghana was here moments go. One bet me at Tiana, and the I'm avoiding Mombay or Hono. Ultimately, we're going to be judged when we go to borrow outside, when the rating agencies look at us. And having the IMF in the background to confirm that you're doing the right thing will actually save us money. Joe Jackson, no. About the Sikasemo, Papa, one Benepa, and one international and national reporter. Now, no project you could, a boss, I am Comway. Now, Bushia Shannon, say a time on any day, Juma, and until my day, now per time about mix any bitonum, never walk pow. Time about mix any drew papa. I to malaria say, when I'm ya was so, what person opposite ya, or Sadia bro, and the Yanis were to mean to be neat. Now, I want no more to a war bay now, Rodo,
ewura bay na wado ayo se ewura ni awo menyare nso mente apo time ya ba mixture ena bebo apa enya mapemfo ba wa makoda ni fo na akoda wonya mfinhia du mienu nya na ewo pharmacy na ba shops nyina mu wo ba do etu aton je number si 0244 417 669 0244 417 669 na wode mpani abo enkomo ya to akase no eso ebusuan ya to akase no so na memfa nkopie mu ewo eya bunu epueye na eho no mane ababeto pono so ekyerese eya bunu is regional director awada education no ano Reverend Father Kingsley Dwamena Asante woro na wakasa yi wose no kura ni nyame anim nie eba se humasua pa won potem won mo dia nkolai omani nyo e kama ti se school nyom talent na amane bono ne nam so am opani di nsem we nyina de ba betu dwa no wose afi mu a BC so ya nkolai chiro yi empotem won ni nyina no nipa dodo a mo gire pene eko register ya so mbetro BC no omododo be ya mpim mienu eni eye ahawotwe ne aduasa baako 20,831 na enum na wabubu mu abase eno wo se enkwada ya omuje pene so mbetro BC yi yenhwe bunu isi hodom na enkwada candidate dodo baye wo ha ene eye aduosia nwotwe 168 emu mako omu nyina no awo 11 district ni mu municipality ni so ka ho bie na wo se omo ho kekan omo de ba register so he kura de na nka ono kura de nani age woni trim ezan se afie de na mi se nkwala no omo awi ata so pa se omo be chiro sa na edane ayi anadwo manasem wo se enkwada BC nso he na wo so omo kokko chiro no omo mako 43 omo ye guess no omo afa yafunu emu mako aduasa mienu SOMPA FM enso de sabre omo wokra na ama sebe nufusu abomobo ana omo pigu mo frada num po sa ena ebio wose obubu ko ekeka ni nyina boma na je enkwada BC nsohwe omo chi omo free mo omo kra de omo ama matimi ama be chiro bie eye 168 abusuanti 168 entimi ametron sohwe no ana emu mako 75 nso afa SOMPA FM emu du de emu aduasa mienu omo breastfeeding kwala na yerei e de awrawosem ene yawdie e de to SOMPA nimu a yewra fe na o se den 168 ma omantimi antro 84 ena mema so omantimi antro enso so 84 baby omantimi antro pa no mo do so pa no Tachima North no ipa 27 omantimi antro ejo mu free ho ma Tachima South no mo toso enso so nipa register omantimi antro so no me 25 nsana a table amantimi so aba enso no me 20 na reasons ni bi nti omantimi antro e come na fama ebi efa furo ebi nsoso na omo awo bi nsoso no matu kwan omo nima de kudi entia mantimi ama metro. These were some of the reasons enya edi free 81 centers sound so hwe ekoso mema na fam so ekwa ehunu se baako e praje twi ye toso mi galamse tinkwadai bi nsoso omo ko galamse omo ko pesika ena ebi nso eya kwantu ena ebi nsoso se omo enima de kudi entia mama metro na ni nyina mu no opani abo nkwada na baso wo mo nya akonya kyerɛ no sɛ afie wo ma ya de pa so mo adi wo mu huni obi anu no mo kokɔ wi ade wo mu ho ɛna ebie mu nso ɔbɔ awofo ɛne ahwɛsofo no ɛna afenso no wo mo ayɛ from stakeholders no wo bɔ mu nyina aba so sɛ afie yi wo mu timi ɛboa ma nkwada yi timi twɔn so hwɛ na yɛ hu kro no bia wo mu the best key stakeholders send them boy ma afi yante nsohwe mu bebre na emom dodo na no kwara na ye yiwa rechimu se omoa ekokotro ye no sa nso so na ye besere se montonko so a na momwae na hihye bi e de beba nso nso ni ntimi mohu dawuro eyi nyama bi nso a eboaye ma afi no yante nsohwe mu bebre ene se free headquarters omo the hotlines omo the numbers bi atutu dwa ye directorate ye de ka ho eno so
so no yɛde ɛma teacherfoɔ any key stakeholders yɛyɛ a lot of sensitization pa yɛkɔ ahemfie yɛkɔ nsɔrensɔre yɛbɔdwa yɛhyia teacherfoɔ yɛhyia schoolfoɔ yɛhyia obi bia odi adekyerɛ ne adesua mu ntintima na ɛne mu nyina kasaeɛ ɛma ɔmo ehunu sɛ yɛboa yɛ mmɔfra ma ɔmo wie mu ɛwɔ nhwehwɛ mu a sɛbe na yɛ na yɛyɛ yɛ ho ɛfiri sɛ daakye biara no ɛbɛbu ɛde abɔ yɛn bɛkɔ hospital bɛkɔ school na teacher ni no owie mu nti onnim ade a ɔrekyerɛ abɔfra no ɔbɛbɔ mpaa mo yera Reverend Father Kingsley Dwamena Asante wono no yabunu East Regional Director at the Ghana Education Service amani nana kwadwedu techiman bunu East mantemu ena woto edesum yen wono Dean of Central na abusua ma yenwura Asantema mu ba bedu asanto bia ba na emuma yenwumasua mu hwa na yewo nyina pona asefo na esu wo mo say wo mo KG block say ayo wo video enti wono ma ka bi ebem na wono mo boa tituru ne nwumasua so ye no wo mo mra wo nkyemmoa na sesi a wo ma no gusu die nko mbesu akere no okora no wono na akodi nsenseme ewo abrochire Amsterdam no hwa ya mo fo kwakudo nyina no mkura ehunu de yakoi na owura akwa amefrempon enya de o ma che no wono na ye headmaster ewo sukuu mu ho wo de tie de wo de to ba bedu anim penifo ba be boy na yenya KG block kama modern one sene yewo nkura kesi mi ni bi esi sene da na ye nsu kum na de se yepon yesa nsu to e back class o ma da wo ma se ma be hu no e de famo so sene be yan penifo be tina mo so ba be ye mo na fi so achechirefo so ho eden wa ha kakra bi na wa ha as a primary ha kra no class 2 you need teacher KG ho teacher ni ba ko na wo GHS hia be 3 teachers ti ya ha kesi primary school ano bo hu ba ko sia tu ani hwa be hu so no enye adwuma asai da me kura ansa na me ba school a me ba nya ho ba enye adwuma this en kura ni twa kwan ni mo ko ba bia adabo house ni wona ansa na wotime ko bu so aba o ene de minti me kase post mo mo ma post an kasa na bi nya ma ha nti enye ha nkwa na teacher shortage ni wo school sa ho do bi wo mo so here teachers ti afi ni atese sa ba na se o fa teachers nti ye hwe ni mu se bi o fa teachers na bi ba ha nya se bi a post to bi no ma ai enti asante achim atifin ho no de o headmaster ewo nyinapara se presby school mu ho na wakasa ye a wone ba bedu edi nkomo se na asana chechefo na wo mo awie school no wo mo gufi aye kase backlog wo mu no wo mo gufi aye den abra wo no nya bie we headmaster asemo a wo de to sompa kase ye nim se mo na mo kan empanimfo betie na wo motu anamo ensam ne bi ho a wote a Jesus afefa wanim na ya se dabi ebe yi ya to akase no so na mebusa awia yi wadidi ana onse te say ya no mo ya kwa so de sa no a ya na ya de to kakra koba nsan na no o ka ho na emom se obedidi nkoa de a ebia na wanonom time ba mixer ni bi awie nti no wanu mu atoso na emom nya aduane papa na nka wadi wache da bia ko jade na nkoa de abusuafo no kwa abontene kodidia na emom ya na mempese obakwa abontene no na ukofa yade e na ode abafie mesra opa mame ntwa okwan bi na ko atomic hacho atomic kwan ne so wono ababi a transition wono transition chen ho pe udru wa odi abusa obia sa ope hajia baby a oto aduane no na akoto aduane papa ne bidi ude tiawa hajia special local foods ne ema ne special ne say one fast spices masa wono ode na chela ene wode ya aduane no ene nti wudi a ampomden papa eno ena ekọ edema wo hajia special local foods aduane papa wo pe bi nyina na kache eho ena obenya no bomade mbowura ho na akodidi bia na wo ntimi nkọ unya ya nke emfa aduane ne mbrawo je numbers na na frɛ ye de bebra osisi a 0246 359 921 0246 359 921 ena afi 0594 797215 0594 797215 na oni yan abo enkomo mesra wo sa wo je aduane na busa na je kasa nsuo ni bi ka ho why kasa na cha mineral water hwese ye ntworo no KACA enya ye dia ye ntworo no KASA aha eno so kra enya ye dia na emom si ya tworo CASA dia ene ye huriso sansan na e papa kasa na cha mineral water na kasa water ni nyina ya tworo ho sa correct one ni ya tworo ase no
natural mineral water ensu papa no nie abojo nsuo we ya domankoma nsa no domankoma gi atom eno tipa bi tonom me pa cho ya party achina say nana se ne ode bebrem birthday ni nyina se wanfa kasa nka ho a nye ono a emfiri ni ho ai na nso sa wo de ba ne ahorte atro ho Kasalema Ventures de no ne de agu ho enti wo a wo ya birthday party abedi ntuo bi a wo ye wo de ne ya wedding funeral ana se dwumadie bi a wonam kwa ho pensu ato a hwese ya atro ho kasa na kira mineral water ye won sachet bottle ene atete adaba no ne ya de si kwana no so wo no kane kula no sa pepe ya friend dispenser ya no bisa no ne atro ho kasa na kira mineral water pe no bi ene nyina bebo ampa o pe kira kwan no abetu bi na wo so akoton aba ne se ya adwuma Kasalema Ventures no de aba wo water fa ha ya ankran back hospital na chi wo no a ene wabutuo bi ana kwan ne wanti wontimi ma se ye ne ma nkopa ya no de ne bi da bi mfa me ne fe nkwamene nkase na enkonko hiaw bomoden fra ya ne amfa bi mrew 0206 469 430 0206 469 430 na oni ye monkomo ye de babro na bibia etome aye fine afi yemfa flight number 106.5 na afi yenko Italy ni ano na tetena ne aka na Italy yenko ho na afi yenko bonkomo abusia join ye Facebook na so na ba ha de kai yo kai na wadi nyambransam sa no wabomodi chese na abrante na wotwi kai no yese ono kra me wafase o kwala ketekete 31 years one more tracy no hunu se driver no wo free wo ye Italian national aninchi every Morocco o de asam no nya sere sa wo ye Italian national but ninchi ankasa every Morocco na tie ni din di Al Kudiri na we wan free Morocco o Italy ni a ya wonu Italy o de Al Kudiri dabi ka be huinka Kazati Moderni Fabrizia Triolo wamone na Italy fo no na asem we nyina enura awia Italian time 6 your friends and 4:30 NC ye o de toto ya ha ya na se be se 2:30 mu ho e na asem isi ye na asem ni ne wamu ho ne nam ho aja wamu ye business as usual enu mu se ka ya tepraga enne nam pedestrian walk we no se ha nya Ghana ena mo de pedestrian walk we e de abefo e de abeya lorry kwan se na je se obi ni ma de ha El Kudiri enu wo de fa ho bo nipa mako nwotwe wa bo mu nyina ma me ba akokora de ne nan mienu nyina abubu ame no ka se wo mu twetwa ne nan de nnua ene na de ahye ho de ama no atimi anante eno na se sie ya me no ka se Italian Prime Minister wakasa de afasa asemi ho wo se asemu ye ba ye e ya bonefosem ye ensem hunu sabe pa si obedi sa nyambransam sa ene ezo PM nyabotre asem na kasa kura Italy ho no bro no ba esu na so esi wo moderna baby a na no apam ko ya na wo koto pizza every what dey abre ni team no e wa sa shop na nim ha e na wo de bo nipa enwotwe ma eye enum mema miensa ana wade bo wo wie no sa de ko bo shop na nka apam koto pizza ho no wade ko bo shop num wo wie ya na ne nyambransa masa wo ne so wo mo yeso wo mo ko kine busa ne sa de ntina wadi nsem hunu sa wasa atwe knife ade ba won so abrantia ba ko a wono kra de ono wo ko ya ya friend Luca Signorelli won ne ko yesa nko ko je knife de afin bra no wo bo abre wa no a ma me no a ne na bubu ye no wo ko je knife na afin nsema no sa de knife na twa ne nsa ho mpre no na wasan kro bone bo bonasum ansa na emom nipa bia na etwetwa mu wo asem ne ye omahi ehisem kaba esawa na ewrowro ene wo mu nyina ba no mbabo na omoje knife ne fi ne nsem na abrantie no ma men kan ba kwasem bi nkiraw wo mo si be 2022 no mu ho no wo mo de ne ko psychiatric hospital akwa hwe mental health so wo hwe na dream na wo mo so wo hwe no a wo yade bi e friend say schizoid disorder anase schizoid disorder na adwene mu no as a main line ate ama ya akoka auxiliary line no eni ti wo mo hwe na nko mo wo je hane wo ma hu na kira kwan biem ene se wo de abeku ebedi awusa no enu nti Moderna mayo wo ho eye Massimo Mazzetti semikai on sa wote Mazzetti a unso ye Italian wono de nano atumbi enu wo chese sa abone fusem wedie nya de a won so kra enu nti Prime Minister kro wo Italy our friend say Giorgia Meloni wono so de nano atumbi chese we eye extremely serious so obedi say nyambransam sa wie ya wasan atwe knife na wo mo achi no kwan bia mra no ne bedie no
ene ni bedi na baby ofri Morocco awade aba Moderna ewo Italy abe nationalize wo Italy as Italian national se wo free Italy na omogya ye Italy ni a ka woni se nyambra nsam no bio we so na ye gina na yade awia yi dumienu kase no ne oborebore odema nkoma ate ho kama se yamfa mra wo no yade ne nyina asie na ensam a time aba mixture boy ye chidom kasa na cha mineral water enso ma ye nsu obira na yedidi ewo haji ahọ awie no yede ne nyina bra wo obira ye tena so SOMPA 106.5 enkran ha no na SOMPA 93.1 agye nsam ne nyina wo headquarters asone so kama e de ama asanteman bra na wapem so akura wotie SOMPA 93.1 Adam for Power Radio ewo France ahinkro Paris no mu wono so je kase yi afi SOMPA 101.1 ewo takwa SOMPA 103.3 watakura de 106.1 watachiman 98.9 alaji be kwana bro samu wa enu osunyan wo moje kase 90.7 ewo nkranza papa toast wo moje kase e bo peten afi SOMPA 101.3 ewo doma ho na doma FM 100.7 waje kase kanechia band radio nkran he ya wono so waje e bo peten asempa radio medie Kingdom ahenwam 106.1 ewo mankasim waje ama obia etie bi Facebook ni SOMPA 106.5 FM Accra, YouTube ni SOMPA FM Live, www.sompaonline.com. So ensemi gu wa wo betime akwa kenkan bia ewia yin sem wadidi wonto ano na poso bie ene se nesefo a ewo eye ahafo ano north ana ede atudwa kyeremu se wo mo besre adansifo ana efierafo mo mpotemo se wo mo dan han no muntimi metena mpotemo mo hwe mo ama pomuden enko nanim afe yewura asantemamu timamufo bi edeto ba abedu anim se ewom se bosumi a yewomi no bosomi a yeyidi asi ho ehwe wo mo bibi nti wo wadwene mo haw nanso se de yesi ajaja na ebi no nam street ni so kai bo ne dia na ehu so wo abusua udi agro nso a wadi wawu afidwa kwa abre north aban krati pani Emmanuel Jackson Aguma wosinka agenda 111 yi aban beye ma awone a awomo de ewo ho no anka anya he won benya medical superintendent na ze oba chief compound health center nti assistant for no kwa en wo mo ho nti aban beboa DC we NP ka ho ana bade workers awie yatena se a yede ebeso mo se premtobre kasebo akenkanfo awiabre yi yeje bre yakenkan edema ho eyeme nana opon checheku ena afi triple mine ejapia apamdada yene obrempon nana kwaku ampoma wodema kuma chiame eneme yametiefo nyina moniti a waji adehye na yakoi na ye nipa bia woda enti yamfa happy birthday en confirma mi ankasa mini aba medofo madepa made nyina ye frau Felicia Uyeli Mrs one da so no me frɛ no my Licia ɛna wɔno nso frɛ no ho Queen Licia enti we free me ne makonta a ɔyɛ ni kunu ɛne me wɔfaase a ɔyɛ ne first born a ɛnkyɛ me bɔ mpa so ɔmba wɔ n'akyi aka ho ɛna yɛde ma ɛna ɔno a na kuma me a medɔfo pa Cynthia Kese ɛna yɛde happy birthday ɛma me a me nua ba medɔfo madepa made nyina Felicia nyankopɔn wonhyiraw na wanti nanim enkyerɛw wonye wokɛse na ase de we sei wo mane mpa wani mu da nyankopɔn nye wokɛse pa wasan so ye nurse ni enti okam wo faasefo no ho na enaye me wo faase wo sa ne birthday little wo sa enti osa adubofo kofi ena wanya mfihia mienu happy birthday osa nyame nhyiraw wonye wokɛse sani e watu na yi wo ma wonfa wonan ni nsinhyiram ene yediem na ye nhyira efama ona ene waja uni ne osese omama happy birthday ena wo fanom ne wo wanti se wo SOMPA ye nyina so ye ma happy birthday ona na akwesi agwa aboaje wono so so ma happy birthday ena ama me ba kwa waja na odunkwa mame abna mame ama adua Beatrice mab wono so so ma happy birthday nyame nhyira wanya okese wanti na nim kyerɛw na won pagyaw